de the major prophet kum chacha. Ɔn sɛ meka kyerɛ wo sɛ bɔ mmɔden na hwɛ too much GH. Ɔn sɛ meka yɛ nyɛ nɛ. Bɔne paa no kɛseyɛ pɛ wɔ wiase yɛ asoɔden o. Asoɔden nti na Adam wanhu Nyame yɛ no. Wahu nneɛma bi a wohwehwɛ hwehwɛ ɛwɔ other place ne adeɛ. Kaate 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 wɔn na bɔ mmɔden na bɛhwɛ too much GH bɛhwɛ na subscribe bɔ mmɔden wobɛhwɛ pɛ na wayɛ subscribe wo subscribe eh, sus, subscribe na subscribe na wo subscribe a na wobɛnya nneɛma papa a wopɛ ahwɛ. Nyame hyira wo na Awurade. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ mema obi biara akɔ aba de ba to ma GH. Ɛnɛ de ɛyɛ Mercy car na maboaboa nsɛm ano ɛde ɛba abɛsom mo. Na atiefoɔ Ghana ha deɛ da biara ne da yɛbɛsɔre no na kyerɛ sɛ ade foforɔ koraa bɛpue mu a ɛresɛkulati wɔ ɔman mu. Na yɛrekasa yi, wei deɛ ɛyɛ video bi a ɛyɛ NDC member ne din de Appiah Stadium ɛna wɔgyina mu dedededede. Atiefoɔ a wɔgyina mu a beaeɛ hɔ na wɔgyina wɔ video no mu ɛyɛ asieeɛ a a kyerɛ sɛ wakɔ akɔbue mu wɔ ne maame nda so wɔ asieeɛ sɛ wɔde ne haw rekɔ akɔto ne maame n'atiefoɔ before me wura nsɛm nsɛm no mu Appiah Stadium ɔno ɔyɛ NDC ni mapa but before no na ɔyɛ NPP ni ɛwɔ JA Kufuor mmerɛ so na mmere bi a atwam ɔde nsɛm bi bɛtoo dwa sɛ ɛyɛ NPP aba a ɔde ne ho kɔdɔn yɛ no ɛɛ sika bi amfiri mu mba emu yɛ dendendenden saa ɔnyɛ sika ndi yɛ nsɔ sika ngu n'ano ɛɛ ne ho akyere no. Na mmere bi a atwam nso no, ɛkɔbaa sɛ na NPP aban no, ɔno na wɔka ne nsɛm, ɛɛ bɔ mmɔden ara nka wɔn yɛ aku no, ɛde petrol begu ɔne ne ceiling so sɛ wɔn ku no afi ateasefoɔ asase no. Atiefoɔ, nsɛm yi video wɔ mu, momma yɛnkɔhwɛ mbra. Megyina yafunu a ɔwoo me Amagyeman nna so resrɛ sɛ, sɛ Yesu Kristo agyidifoɔ nyinaa gyidie ka sɛ ɔsaman nni dompe na ɔsaman wɔ hɔ deɛ a, agyidifoɔ se saman wɔ hɔ deɛ a, Amagyeman saman sɔre. Na wokɔeɛ no, aban a ɔte so yi, ɔde ekuo bi a yɛfrɛ wɔn Delta Force de petrol bɛguu me dan so a koɔ hye ne me yere ne me mma. Wɔn saa de nkurɔfoɔ hyɛ kaka moto bi kɔtɛɛ wuram a kɛbɔ me tuo. Ɔ anyɛ yie no, wɔn saa de abankaba bɛguu me nan ne me nsa de me kɔɔ Nkran. Sɛdeɛ wobɛgya wo ba hɔ akɔ ama amaneɛ ato no no. Deɛ mesrɛ wo ne sɛ, ɛnnɛ dwoɔ naawɔtwe sɛ nnɛ, dwoɔ maama da number 2. Ɔtɔ so mmienu, ɔpamboɔ, gye nsɛn, ngu m'anim ase, wokɔ ɛyɛ sɛdeɛ nnipa bɛhunu amane a mɛhunu bie. Ntoa bi di ɔso ɔtɛn nneɛma korɔ. Wamma a, m'anidasoɔ nyinaa ne John Mahama. Maame, asɛm ano wɔ paa. Ngu m'anim ase. Maame, ɔpamboɔ. Asɛm adoɔ paa na honhom wɔ ha. Maame ei, tie me sufrɛ. Na biako agye mframa ebu. Onipa biara a ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ siakyi ba ɔbɛyɛ nipa hunu bi a ɔbɛyɛ n'agye sɛ ɔbɛyi John Mahama abatoɔ yi foforɔ so nam aweɛ. Soil Electoral Commission Maame Jane Mensah soil odiifoɔ bi ɔtorofoɔ bi a ɔse John Mahama ɔnyɛ ne hwee na wahyɛ amanyɔfoɔ ataadeɛ na ɔsɔre a Nkɔmhyɛ hunu na wɔhyɛ gu John Mahama so no. Maame, baabi a woda yi, ɛnyɛ wo pɛ na ade baa ha. Saa odiyifoɔ no, ɔtorofoɔ no a ɔsɔre ɔde John Mahama atuapia no, mede nsa gu fam sɛ momma no mmra ha bi. Saa odiyifoɔ no a ɔde John Mahama atuapia awia anadwo, ɔse Mahama nsa ate mogya no, baabi a woda yi, ɛna ama Gyimai, ɔpamboɔ, Appiah Stadium se, sɛ moamma saa odiyifoɔ no amma ha bi a, na tumi nni baabi. Deɛ mesrɛ wo ara ne sɛ, naawɔtwe sɛ nnɛ, Ka nsamanfoɔ a wɔwɔ wiase nyinaa ne Ghana nyinaa sɛ wɔto aba no ehe, efisɛ Yesu Kristo kura se sama wɔ hɔ. Kaakae nsamanfoɔ no mu nyinaa mmɛhyɛ nipa mu na wɔnto aba ma Gonjani ba John Mahama. Maame woyɛ adeɛ wei ma me a, me kra dɔ wo. Ɔbam ei, ɔbam wɔ. M'anidasoɔ nyinaa ne John Mahama. Ɔbɔbɔ mi da ase. Mo aburu yɛnkɔ. Abusua. Abusuafoɔ mema obi bia akɔ aba biem. Wohwɛ sɛnea nsɛm si kɔ wɔ video no mu a, na kyerɛ sɛ hmm ɛyɛ ase fem. Wɔse ɛyɛ asamoando wɔ man a ɛyɛ ne maame no bɔ mmɔden aboa no efisɛ ɔno ɛɛ n'anidasoɔ ne NDC dodoɔ no ara bɛka sɛ wɔn anidasoɔ ne Nyankopɔn no. Apia Stadium wɔn deɛ ɔse n'anidasoɔ ne NDC aban no. Sɛ NDC aban no amba power a, ɛneɛ wɔresu agu ne maame so paa sɛ ɛneɛ wɔnnim baabi a n'awieɛ ɛbɛkɔ. Na atiefoɔ wohwɛ aberanteɛ yi a first na ɔdɔn ɛyɛ NPP aban na wɔse yɛnsɔ sika ngu n'ano nti ɛɛ wɔnnya hwee mfiri mu nti no wabɔ mmɔden ara de ne ho aba abɛbata ɛyɛ NDC aban dendendendenden ama wɔn ahu sɛ wɔdɔ ɛyɛ NDC aban no koraa sen wɔn ne kra ɛfiri sɛ waka pɛn Mmere bi a atwa mu no ɔkaa sɛ ɔno NDC aban no ɔdɔ no papapapa dɔ ɛyɛ JM yɛ former president ɛyɛ John Dramani Mahama na wɔka yɛ ka nsɛm bi sɛ sɛbe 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 sɛ John Mahama koraa gya ne nan a ɛde ma ne sɛ wɔn wɔ Apia Stadium wɔn di a ɔbɛtetie deɛ wɔnda ndwen ho mmienu mpo na ɛno na Ghanafoɔ no bisa sɛ sɛ nti a ɔse daabi mongyae mongyae Monnim ɔdɔ a mede dɔ JM, na wɔdɔ JM se wɔn ankasa no wɔn atiefoɔ. Ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ abranteɛ yi, ɛɛ, wɔdɔ JM sen ne ho, anaa sika bi a yɛasɔ agu n'ano, ɛɛ, sɛnea wɔn na wɔpɛ no wɔ NPP na wankɔnya, wɔde ne nsɛm bɛtoo dwa no, ɛno nti na wɔyɛ saa, sɛnea ɛsi teɛ biara. Hmm, ɛnneɛ yɛse ɔno pɛ na wɔnim no nokorɛ. Na atiefoɔ wohwɛ video yi a ɛrekɔ yi a, atwetwe ɛyɛ NPP amɔnokuo no bi nso sɛ wɔn mmɛkasa. Ebi mu nsɛm a wɔde abɛto dwa sɛ ɛyɛ Nana Baafoɔ a ɔjoin ne NPP de abɛto dwa sɛ Apia Stadium ɔyɛ wɔtorofoɔ papapapa. Na sɛ Apia Stadium atumi akɔgyina ɛyɛ Asamando akɛse ɛyɛ NPP amanyɔkuo no a, na kyerɛ sɛ aberanteɛ no ɛsɛ yɛsuro no, ne ho yɛ hu ɛfiri sɛ ɔno no Apia Stadium no wama no sika pɛn, kyerɛ sɛ wɔsusu a ɛyɛ kyɛ ma wontumi nso ɛɛ ne fie hɔ no deɛ wɔde adane ɛyɛ baabi a wɔ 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 wɔdware yɛ biribi ɛsiane sɛ daa ne daa no wɔkɔ saa asoɔyɛ wɔ kyɛ ma wontumi efie kɔgye sika Na sɛ aberante a wo no wotumi kɔ ɛyɛ NPP ni ɛɛ mɛmba hɔ kɔgye sika na wo saa etu anamɔn sei ɛwɔ Asamando deɛ a cemetery deɛ a na kyerɛ sɛ ɔyɛ aberanteɛ bi a ɛyɛ so yɛ suro na ɛsɛ sɛ Ghanafoɔ ɛbɔ gye ne so korakorakora. Na etiefoɔ wohwɛ a eti amanyɔkuo bi tumi ma nipa Ɛyɛ ɛkɔ to the extreme sei. Nansa yi ntem yɛwɔ ha na abranteɛ bi a wɔno sɔpɔte NPP ɛredware wɔ abɔnten na asa abɛpue mu sɛ Apia stadium nso akɔgyina ɛyɛ ne maame nda so aka nsɛm sɛnea video no mu woteeɛ no ɛde to dwa ɛfa ɛyɛ NPP ho a na atiefoɔ ɛyɛ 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 ade papa anaasɛ ɛyɛ asefem. Sɛnea ɛteɛ biara, gya w'adwenkyerɛ to yɛn comment section hɔ ɛfa ma yɛn. Afei nso bɔ mmɔden ara subscribe sɛ wo nsubscribe a sɛnea ɛbɛyɛ a daa yɛde dwumadie bi ato mu a wo nso wo nsa bɛtumi aka bi na wo share na wo like ɛde promote channel wei. Ɛnɛ nso ɛyɛ Mercy Carl na mede kaseɛbɔ yi bɛsom aha ɛna mede mo bɛsi yɛbɛsan ahyia maka.